Menoma wasɛm ne dɛ la ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dama yedzi nkɛn abɔ ne tsir asokura Kosa TV yɛwɔ ɔyɛ Ahmadiyya Muslim Mosque wɔyɛ abra. Aha na nye ndazema tum na ɔtwetwe nkɔmmɔ na afei yɛtumi ahu dɛ afe afe a yɛtumi yɛredzi no yɛbɔ mmɔdzen na enye mpanyimfo abakɔsɛm ndzɛmba a ɔtum ɔrekɔ do no etum na atwe nkɔmmɔ na yɛahwɛ sampa afiti ɔyɛ Islam Ahmadiyya bɛbɔ adze no ndazema pii ngyɛn na wɔatum na wɔabɛsrem nyamesɛm kafo pii na ɔpɛ bere to bere no ɔbɔ mmɔdzen na afei wotum wɔba na afei wotum na wokɔ wɔn ayim papaapa. Yɛnyɛ ɔyɛ Imam ɔyɛ Muhammad Muhammad Ishaq Isa. MC a mpɔkyɛ wɔn bɔm edzi ne yɛ ɔyɛ Muhammad Ishaq Isa. Imam Muhammad Ishaq Isa wɔyɛ ne yɛ imam papaapa. Edzi ne hia ankasa ankasa nti yɛn bɔtwe nkɔmɔ na yɛahwɛ dɛ in between no Islam Ahmadiyya ba abɛbɔ adze no abiri aba abɛka ho first paa no na wokɔ nhyiamu wɔyɛ kɔ wokɔ ɔyɛ sɔpon besibiri ndzɛmba pii nyɛ na etum asesa. Eyi kyerɛ dɛ Islam Ahmadiyya yɛkɔ hɛn enyim anaa dɛ pii nyɛ na etum aka ɔyɛ ekyir. Dɔm hɔn kɔn dɔ dɛ som no wɔbɛyɛ hɛn a yɛwɔ mu no yɛwɔ mu anaa dɛ yetum yɛgyae. Ne nkɔmbɔ na yɛbɔbɔ no mu yɛ dzen paa naaso yɛnnkyɛr pii afotu akɛse pii nyɛ na ɔtum wɔ mu. Ntsi bɔ mbɔdzen ara na wo so tseetsee nkɔn hwɛ wo kasamfanyin do, wo phone do, YouTube, Facebook, wo nsa ka so a bɔ mbɔdzen ara hyɛ ɔyɛ link no na ohia papaapa. Ɔnoɛpanyin Mohammed Ishaq Issa, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mɛbɔtɔ apɔ mi yɛ dze. Nyame na adom ara mo yɛ mpɔkyɛ wa sɛ. Oh yɛ, Nyame nhyira wo so dɛ agye hɛn fra do. Amen. Ane yɛrebisa dɛ yɛhwɛ Islam Ahmadiyya a bɛbɔ adze akyɛr nkaa no na yɛwɔ Sɔpon ekɔ conference wɔ hɔ, yɛyɛ efuɔ, yɛakɔ kɔ baabi pii, yɛasan hɛn ekyir, yɛasan aba Central Region, Winneba. Sɛ etwa mfonyin a, ɛbɛka dɛ Islam Ahmadiyya yɛkɔ hɛn enyim in terms of development anaa dɛ sintɔ pii nnyɛ na etum na aka. Ashhadu an la ilaha illallah. Megye dɛ so dɛ ɔhene biara nyi hɔ fata dɛ yɛsom no gye dɛ Allah. Wahdahu la sharika lah, na ɔyɛ kor a biribiara nyi hɔ ka no ho. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Na mesan gye dɛ so dɛ kɔmhyɛn a ɔyɛ Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɔyɛ Nyankopɔn n'akoa na no somafo. Amma ba'd, iyi n'ekyir no meyɛ Nyankopɔn n'akoa a morohwehwɛ ne nkyɛn nguansomabew efi abɔnsam a ɔapam no efi n'enyim no ne nsa. Bismillahi Rahmani Rahim. Mehyɛ ase wɔ Otumfo Nyankopɔn ne dzin mu, Ɔdomfo nye Mbɔbɔrhunufo ne dzin mu. Eh, Onua Umar, Nyame nhyira wo. Dɛm nsɛm a erebisa me, abɔkɔsɛm yi, eh, ɔyɛ adze a mpanyimfo woedzi kan woetu ndɛ atadwe, na emi m'abɛfrɛ me meyɛ ɔketsaba na dze ebisa me. Eh, meyi ano a mebɛyi ano ara nye dɛ, eh, me tsi so ayɛ ye ma beebi a wɔhyɛɛ ehyiadzi ase, Akyemfo hɔ na wɔwoo me. Ɛhɔ ara na menye wɔ firii, ntsi minyim ehyiadzi n'ahyɛse na beebi a yɛdze ebodu seseiara. Sɛ mohwɛ Islam Ahmadiyya a, Nyame n'adom ara, Nyame edzi hɛn ekyir, na ma Nyame dze bɛyɛ n'abɔdze na ɔdze ayɛ hɛn dɛ yetu enyim, yetu kan yɛakɔ hɛn enyim papaapa a Allah oehyira hɛn. Ntsi ibisa me a, nna dɛm yi na motum na meyi ano mprempren. Ɔnoa Muhammad, yɛresan yɛakɔ hɛn enyim, yɛhwɛ a ɔfa ber to ber nsɛm pa pii na asɔfo mpanyimfo, yimamfo wotum na wɔkɛkyerɛ hɛn. Yɛhwɛ hɛn a yɛwɔ som no mu a, hɛn gyedzi da ho agyen ma ogyinae. Anaa edu beebi a ihu individually, ankorankor a, pii hɛn gyedzi ennhim dɛ ma binom etum na egyaa som no na wotum kɔ som fofor. Onua Umar, meda ase pii. Eyi esom na ne yɛ na ne ntseasee no, ogyina ankorankor biara ne gyedzi do. Dɛ Islam noara woedzi kan wɔaka dɛ la ikraha fi din, nhyɛ biara nnyi ɔsom mu. Nna nyimpa biara so nnyi hɔ a ebotum na ayɛ obi no som dze ama no, kyerɛ nyimpa kor noara na ɔbɛyɛ n'adze. Na sɛ mohwɛ dɛ eribisa yi, mohwɛ dɔm a dɛm aber yi wɔaba Islam Ahmadiyya mu a, ɔnam dɛ yenntum na yennker obiara n'akoma mu na yɛnnhwɛ gyedzi a ɔwɔ mu no ntsi, emi dze ma muhu no dze motum maaka dɛ Insha-Allah anaadɛ Masha-Allah, Islam Ahmadiyya yɛakɔ hɛn enyim. Ne pɛ yi bae yi, yɛnye ɔyɛ hɛn sunsum kedzi a ɔyɛ zone no do atwetwe nkɔmbɔ, dɛm ara so circuit nye no atwetwe nkɔmbɔ. Nsɛm pii na wotum na wɔawora. Legend Emmanuel a ɔabɔto ndwom etum akyerɛ hɛn. Seseiara atseasefo ho ndzɛmba nkotsee na yetum nye. Som no hyehyɛ hɛn dɛ sɛbe edwen da biara dɛ etse ase a, da biara so ɔwɔ dɛ etum edwen dɛ ɔnnkyɛr biara wo so bɔkɔ akɛka ɔyɛ ewɔ akɔrfo hɔ. Yɛhwɛ Islam ahmedɛ hɔn nhyehyɛɛ nkankan eyi ba a, abɛn ntsi a wɔmmpɛ dɛ yɛbɔ nsawa, abɛn ntsi a wɔmmpɛ dɛ yɛyɛ iyi, na afei igyaa dɛmara. Onua Omar, eh, dɛm nsɛm yi a eh, seseiara edze ebisa me yi, ayɛ no ho akwan beso dɛ abeso pa a, ɔno wɔtaa no ɔbanyansafo. Iyi, ma ɔtse nye dɛ esom no ɔrokɔ n'enyim no, na no mu nhyehyɛɛ no so ɔrokɔ n'enyim. Na ɔnam dɛ ahomegye a ɔyɛ ɔka ekyir a yɛabɔ wɔ Islam mu a yɛpɛ dɛ yɛtsentsen ndzɛmba no ntsi, ɔwɔ dɛ ofi ber to ber no etum yɛhwɛ dɛ ana ɔkwan a yɛnam do no na anamɔn a yetutu no, ana hɛn ka ekyiryɛ no a yɛreyɛ no, ɔno ara na yɛnam do no. Sɛ yɛhwɛ Islam mu a, Kɔmhyɛni Muhammad sallam ɔkaa dɛ, Efie biara a obi ewu wɔ mu no, wɔ nkwagye wɔ mu. Ntsi dɛm fie a ɔtse dɛm no, ɔwɔ dɛ hɛn a yɛaba wiadze hɔ no, hɛn na yɛhwɛ hɔn nansa. Yɛhwɛ hɔn nansa wie a, na yɛdze hɔn abrabɔ no yɛdze ahyɛ hɔn nsa. Na iyi na sesei a Ahmadi a ɔno ɔbae a, nna yɛyɛ, na okodur beebi ohun dɛ no, ayɛ dɛ ma seseiara no yɛyɛ dɛ yɛreserɛserɛ sika na yɛdze ama ekunafo no ntsi, na abɔbɔfo no ntsi, wɔkaa kyerɛɛ hɛn dɛ, Dabi, nnyɛ dɛ yegyaa yɛ bi, na mbom Yɛnyɛ no no kwan do, yɛnyɛ ma ma no ho bɛtsew na yɛnyɛ ma ma obedzi mu so a ɔnnkɛyɛ hobohobo yi dze ama hɛn ntsi, dɛm nhyehyɛɛ fofor a wɔdze aba yi, odzi mu a, ɔkyerɛ dɛ yɛnyɛ no kokoa mu ama ma yɛdze nyimpa a n'ekyir ahyehyew no, amma dɔm ennhu no dɛ sɛbe yɛresɛɛsɛɛ biribi na yɛdze akɔ akɛma hɔn ntsi wɔdɛ yɛnyɛ no kokoa mu. Ntsi muhun dɛ iyi no, ɔyɛ dwumadzi a no tu fam a ohia so papaapa. Wo se Islam Ahmadiyafo wonyim eyi yɛ, wonyim kwan a wɔfa do wɔyɛ eyi, ntsi a hɔn nyimpa wu a wonnyɛ eyi. Dɛm na ɔtse, sika so nnyi hɔnho, ntsi da biara wɔdze adaka kor wɔdze kɔba. Naaso ebɛn mu dɛn? Eyi ɔyɛ asɛm a obiara na ma ɔwɔ ne tirim a ɔbotum na waka. Na sɛ yɛhwɛ ewu nna no ho nsɛmansɛm a, nokwar ni, nyimpa no wɔse dɛ sɛ ruwu a ka dɛ muruwu, manka dɛ muruwu, muruwu mu ɔno ɔbɛka dɛ ridzi agor. Eyi a wɔaba ma seseiara wɔreyɛ no butuw yi, sɛ hɔn a wowie a, ɛkae a wɔbɔ no. Na sɛ mohwɛ so a, emi munnhu no dɛ nyimpa no yɛrekegya man, na mbom yɛkɔ na yɛkepira no, osiandɛ obi n'ekyir ahyehyew. Nna ɔfrɛ wo dɛ bra na bɔboa me, na sɛ ekɔ na sɛ momfa no dɛ ebɔkɔ na ɔayɛ take away, na ɔabaage ne dze ama wo dɛ wɔreyɛ ayefor a, na ekɔe na momfa no dɛ adze a ɔdze ma wo no ɔbɔsom bɛyɛ dɛ 50 cedis, na ekɔ na ekɛma no 10 cedis a, nna kɔboa no anaa kepira no. Na dɛm 50 cedis yi a ɔsom bo a wɔdze ama hɔn yi, binom mpo wotum awɔ wɔwɔ bi wɔdze siesie na wotwa hɔn ho na wɔkɔ kɛyiyi. Na ɔkyerɛ dɛ nyimpa nankasa na ɔakɛfa asodzi dze ato no do a, ɔnnyɛ dɛ nkyɛ ɔdze bɔto no do. Ɔsor ayefor na ɔsor eguabɔ a ɔno ɔyɛ enyigye, na ewu dze ɔno awerɛhow aba. Ntsi ɔno onnyi dɛ nyimpa no ɔbɔ kaa pii na mbom hɛn a yɛkɔ no na ɔwɔ dɛ yɛkɔbɔ no, nnyɛ dɛ mbom yɛkɔ na yekepira no bi. Na iyi sika yɛdze to adaka ntsɛ da biara dze adaka kor so dze sie nyimpa no ana? Nyew, ma ɔtse nye dɛ, eh, inyim a ɔyɛ ya. Eh, sɛ yɛka dɛ yennyi sika a, nna yɛdze adaka kor kɔtsena dze sie nyimpa a, ɔyɛ awerɛhow pii osiandɛ menngye nndzi dɛ ɔno ntsi bɛ. Na mbom, eh, Islam yɛ som a, In fact, eh, kɔmhyɛnyi a ɔdze bɔbɔ adze ɔne Bilam ɔslam no, mm. ɔyɛ kɔmhyɛnyi a Nyankopɔn ɔsɛn me yi ne dze ma asomdwee, mm. na ɔsɛn me dze ne ma ahotɔ, mm. na ɔsɛn nso oyi ne dze ma nyimpa n'abrabɔ a ɛbɛbɔ ma ɔbɛba ne dɛ nkɔsu na nkɔnwinwin wɔ abrabɔ mu. Sɛbe, sɛ ɔka sika nkosi a wɔdze besie eh, adaka a wɔdze besie funu dze a, nkyɛ mengye ndze dɛ ahomediafo Yebotum woeyi hɛn esi nkyɛn dɛ yenntum na yɛmmfa gold anaa silver anaa copper mpo yɛmmfa nnyɛ adaka na yɛmmfa nnsie hɛn fun. Yebotum yɛayɛ. Na mbom ɔyɛ adze a ɔworeyɛ no dɛm no, obi so n'ahom nndu hɔ. Ntsi dɛm no, nyimpa no a n'ahom nndu hɔ no reha no. Ntsi sɛ ne nyimpa no wu a, ɔno ɔyɛ dɛn sen? Kɔmhyɛnyi pɛ dɛ nyimpa biara no a ɔwɔ Islam no, hɛn nyina yɛkɛbɔ mu na yɛyɛ nyimpa kor, a ɔkyerɛ dɛ sɛ yɛrokɔ a yehu dɛ sɛ yɛwɔ ohianyi o, ɔkɔhwɛabanyi o, obi a ɔwɔ bi o, hɛn nyina no yɛbɔ mu yɛyɛ adze kor a yɛnnkyerɛ obi n'ekyir dɛ sɛ bi ɔno ɔyɛ mbɔbɔrnyi anaa ɔyɛ bi ɔyɛ biribi a ɔtse dɛm. Ntsi na ɔma hɛn nyinara no ɔse yɛnda adaka kor tsim na yɛnkɔ. Sɛ yɛhwɛ hɛn kwan a yɛfa do yɛdze wura hɛn asɔrdan mu mpo a, Sɛ ereba asɔrdan yi mu a, yeyi hɛn mpɔbowa na yedze gu abow yi ano. Ɔnnkyerɛ dɛ yenntum mmfa hɛn mpɔbowa no nnkɔ anaadɛ hɛn mpɔbowa no na ɔyɛ fi bi. Na mbom sɛ ereba ha na sɛ eyɛ president a, sɛ eyɛ vice president o, sɛ eyɛ ɔhen o, sɛ eyɛ badze o, sɛ ebowura dɛm asɔrdan yi mu nkotsee dze a, ɔwɔ dɛ eyi mpɔbowa. Iyi n'ase kyerɛ dɛ beebi a erokɔ no, Nyankopɔn nkotsee na ɔyɛ ɔhen wɔ hɔ. Ɔhen biara nnyi hɔ a ɔwɔ dɛ ekɔ n'enyim a ɔhyɛ mbɔbowa dze kɔ. Ntsi sɛ eyɛ ɔhen mpo a, ebeyi mbɔbowa egu ha. Iyi rekyerɛ Som a ɔkyerɛ dɛ odzi Nyankopɔn nyi naaso ɔyɛ Nyankopɔn kɛse ntsi mber no nyina no ɔdze Nyankopɔn dzi kan. Nkyɛ adaka dze akyerɛkyerɛ mu, na daadze so yenntɔ aka, yɛkɔ Christian funu a, yenntɔ daadze ka, abɛn ntsi a no so. Ɔgya atoɔ ɛna wapem soraba na ɔtum nso ahyɛ. Ne nyinaa yɛ som no nhyehyɛe anaa ɔsɛ? Nyew, ɔyɛ som no nhyehyɛe. Ma ɔtse nye dɛ nyimpa ehu ɔyɛ a da biara modwen Kɔmhyɛnyi Muhammad Sallam no ho a, nyimpa a wɔkyerɛ dɛ wɔannkɔ skuul, woennya secular education biara. Na sɛ mohwɛ Koran nwoma yi a ɔda hɔ yi a, ɛkenkan na kɔtɔ asɛm bi wɔ mu a, na ebi sɔ ho dɛ ah, na nyimpa yi wɔdɛ wɔannkɔ skuul. Ndɛ mber yi, obi a ɔakɔ skuul ɔayɛ professor, sɛ ɔfa Koran na ɔkenkan a, ohu adze bi wɔ mu a nna ɔbor n'adwen na ne ntseasee do. Ɔyɛ dɛn na dɛm nyimpa yi otumii na ohun adze a ndɛ professor onntum na ɔnnka n'adwen nsi enyim na onntum mmfa nnyɛ biribiara? Iyi kyerɛ dɛ Nyankopɔn, dɛm kɔmhyɛn a ɔyɛ Muhammad no, adom na nhyira a ɔdze ma no no, no mu dɔ paa. Ayɛ ama ɔyɛ scientist, ɔyɛ kyerɛ dɛ biribiara ɔyɛ. Sɛ yesie nyimpa na wɔdze no to famu a, nnyɛ dɛ sɛbe sika na yennyi na yɛmfa ntɔ adaka no anaadɛ asaase no so na yɛyɛ yi. Sɛ edze nyimpa no kɔkɔto hɔ a, yɛnhwɛ nyimpa a wɔdze no ato adaka mu na nyimpa a wɔdze no kɔto famu no, wɔmma wondzi nansa na yɛnkotu ho ebien ara na yɛnhwɛ dɛ ma ɔda adaka mu no nna ma wɔdze no kyekyer krada no mu no, ibohu dɛ nsonsonee wɔ mu. Dza wɔdze no kyekyer krada no mu no, ibohu dɛ nsu no ɔatwe ma ɔrokɔ asaase no mu. Ntsi ne krada no kyekyer no ho na mbɔgya no nna ɔwɔ mu. Ɔbɔtwe mu dɛm ara afe du ekokotu a ne mbiew no beebi a ogu no, mbiew no ara na ogu hɔ ma ehu dɛ nyimpa no na ɔda hɔ yi. Yɛnhwɛ nyimpa a wɔdze no tɔ adaka mu no. Nyimdzee a ɔwɔ ho nye dɛ odzi nansa pɛpɛɛpɛ na ɔahyɛ ase dɛ ɔropotɔ. Ɔbɔpotɔw ara ma ɔayɛ nsaman, oehur dɛm ara, oegu mu ara ma ɔapotɔw koraa ntsi sɛ kɔm yi adaka no a, innhu biribiara wɔ mu dɛ ɔbɛka nsaman na ɔnye hɔn efun nkotsee na ɔwɔ dɛm adaka no mu. Iyi na ɔrekyerɛ nyimdzee a Nyankopɔn dze maa Kɔmhyɛnyi Muhammad sallam dɛ ɔmfa mbra na ɔmfa mbɛtsetse adasamba wɔ nyimdzee wɔ hɔn nkwa nda mu, hɔn owu ekyir no nyina na wɔwɔ ahotɔ. Ɔnkyɛ biara yɛnye onua panyin Mohammed Ishaq Issa bi wie ɔyɛ nkɔmbɔbɔ no. Ɔsɛ dɛ yɛhwɛ ɔnkyɛ biara so ɔyɛ hɛn sunsum kendzi a ɔhwɛ zone no do no ɔbɛhyɛ ase ɔayɛ asɔr ntsi bɔkɔ akɛfa dza otum na ɔrokɔ do na afei yɛama ndasɛm ahorow a hɔn asoa a wɔrohwɛ hɔn enyiwa rohwɛ hɔn aso tum etse hɔn aso etse Kosa TV na ndɛ yɛaba abɛka nsa wɔayɛ Abra Ahmadiyya Muslim Mosque ntsi ndɛ enye Muslims a wɔyɛ Ahmadiyyafo a wɔwɔ Abra ana enye hɔn ridzi na ɔyɛ tetefon ahorow na kɛsɛmfɛnyin ahorow na ndɛ wiadze no ɔrokɔ n'enyim ntsi YouTube a Facebook a Google ɔyɛ Kosa TV Cape Coast a wo nsa botum na aka dza yetum yɛ no yɛ bia wo so wo nsa ka na etum na ahyɛ etum na ɛdze ama ɔyɛ mpanyin ehia papaapa dɛ yɛrehwɛ ɔyɛ abra so misa abra amedi abɛka nsa abɔkɔsɛm n'ano Ɔpanyin a ɔbɛkan no ɔba a, yɛkɔ ɔyɛ onua panyin Muhammad Ishaq Issa na yɛbisa no dɛ, yɛsɛ Ahmadiyafo, Muslimfo wo a, wɔyɛ 3 days wo nkesia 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 wɔpɛ ntɛm koraa na ayɛ wɔkɔ hen na wɔpɛ ntɛm dɛm yi 3 days wɔ kesiefo baadze paa na wɔhwehwɛ. Yoo, eyi ifunu sɛ nyimpa wu a nna ɔayɛ adze a sɛ ɛdze no to hɔ kakra biara a nna ɔreyɛ na oenya nka. Na Islam so, dɛ ma medzi kan makã no, yɛmmpɛ obiara dɛ n'enyim gu ase, dɛ ɔtse nkwa mu o, sɛ oefi mu o, obenya dzin bi ɔdze abɛka ne dzin ho, dɛ oh dɛm osimesi yi dɛm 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 dɛm. Ntsi ntsɛmpa noara no, sɛ biribi to dɛm a, nyimpa noara no oewu. Wɔka n'akoma hwɛ na wohu dɛ oewu a, ɔkyerɛ dɛ oefi atseasefo mu. Eyɛ no hwee a ɔno nnyɛ yie. Sɛ yɛdze no bɔkɔ akɛhyɛ fridge mu o, sɛ ebɛyɛ dɛn o, sɛ ebɛyɛ dɛn o, adze kor ara na ebɛyɛ dɛ ebɔkɔ ekeyi na akɔ ekesi no. Ma minyim nye dɛ nkyɛ sɛ onyimpa wu na sɛ wɔdze no rekɛhyɛ fridge mu a, anaadɛ nam sɛ ekɔtɔ na sɛ edze kɛhyɛ fridge mu a, nna edze kɛhyɛ fridge mu na mber so na sɛ epɛ dɛ ewe a, nna akɔ ekeyi w'adze na edze ato hɔ ma ɔyɛ yie a na awe. Na adze a wɔdze akɛhyɛ fridge mu na wokeyi so a na wɔakɔtow akyen, dɛm a na ebɛn mfaso na ɔwɔ ho? Adze no dze akɛhyɛ fridge mu o, preservation biara no so ɔwɔ dɛ e use. Ayɛ dɛ ebedzi anaadɛ ma edze bɛyɛ no dze yɛ na wokeyi a na wɔakɔtow akyen na yebisa hɛnho dɛ dɛm a ɔtse dɛn? Iyi kyerɛ dɛ Islam som no rekyerɛ hɛn dɛ momma yɛnnyɛ adze a hɛnankasa hɛn ekyir wobisa dɛ na adze yi nyimpa yi ba adwen na ɔka no ma ɔdze yɛ dɛm adze a, annhwɛ no yie a nna yebenya dze fofor no dze aka odzin no ho. Yɛrebɛma hɛn mu do, yɛbɔkɔ Panyin Isaac Essel hɔ na ɔama hɛn afotu, nkankan mbabun a wɔafe ber to ber na nketseesia, hɛn gyedzi nnhim paa, som no a yɛyɛ no no, ebɔn aba menntse ase o, na morokɔ, na beebi a ɔrokɔ no so so, som no a ɔrokɔ no ɔtse ase, osiandɛ ɔbɛsaw, Ahmadiafo nnsaw, Ahmadiafo nntu emirika, ntsi dɛm ndzɛmba no hia ohun no wɔ ha, afotu a otum ɔdze ma ma yɛbɛgye, na mbom hyɛ no nsew dɛ Hodam la Ahmadi a yɛyɛ dwuma wie a, hɛn bɔtwe nkɔmbɔ, yɛbɔbɔ ndwom, na afei ndasema a wɔrohwɛ hɛn, hɔn aso etum na atse, hɔn enyiwa so etum ehu dza otum ɔrokɔ do. Ɔyɛ Regional Kaida ne mpanyimfo aba abɛka nsa ntsi ebɔhwɛ na nye hɔn edzi hɔ so nkɔmbɔ papaapa. Mesi dwumadzi bi a ɔrokɔ do wɔ ɔyɛ ndɛ aber Ahmadiyya Mosque no dze, ema ma dɔm a wiadze fɛw no nyina wotum ehu dza ɔtum ɔrokɔ do. Ɔpanyin Mohammed Ishaq Issah, yɛrebisa dɛ, sɛ ɔba no dɛ yɛayɛ mbabun, mbasiafo, mbanyin, hɛn gyedzi hihim paa. Som no yɛnntse ase ntsi yeregyaa yɛrokɔ som fofor. Ba afotu na etum dze ma hɛn under one minute na ema hɛn mu do. Yoo, meda ase pii. Eyi, sɛ yɛhwɛ akwankyerɛ bosoom yi a yɛwɔ mu yi a yɛdze aba ewiei yi, minyim dɛ kasa pii na wɔakã afa ho. Na mbom ma mepɛ dɛ medze bua dɛm woebisa yi na akwankyerɛ no n'etur ara nye dɛ, akwankyerɛ no yɛ adze a ɔbɛ dɛ ɔbɛkyerɛ biribi. Qur'aan ayɛ a ɔdze ma hɛn no ɔse, A'udhu billahi minash shaitani rajim, Ya ayyuhalladhina amanu, O hom egyedzifo, kutiba alaykum siyam, yɛayɛ akwankyerɛ nhyehyɛɛ yɛdze ama hom, kama kutiba ala alladhina min qablikum, dɛ mbrɛ yɛyɛ no nhyehyɛɛ yɛdze ma nkorɔfo a woedzi hɔn enyi kan no, la'allakum tattaqun, ama hom nam iyi do na hom ayɛ atseneneefo anaadɛ egyedzifo mapã. Dɛm kasa yi yɛ kasa a yɛ ɔnam dɛ afe biara yɛtse no ntsi ama ma aba yɛtse. Na mbom ɔyɛ nhyehyɛɛ a Nyankopɔn yɛe a ɔdze reyɛ sunsum mu ayarsa. Ntsi Quran Arabic no oyi prescribed, ɔse the fasting has been prescribed for you. Na yenyim so dɛ prescription wɔmmfa wɔnnkyekyɛ no dɛ water bill. Prescription yɛ nwoma a Nyimpa wankasa itsee wo wirom dɛ meyar na ekɔ dɔkta so hɔ na dɔkta no ɔahwɛ wo honam na ɔahwɛ wo yarba a eyar no ansaana ɔakyerɛw wo edur dze ama dɛ dɛm edur yi na wo yarba no obotum ɔasa. Ntsi ansaana nyimpa reba abɛfa akwankyen no, ɔwɔ dɛ etum etsena hɔ na ehu wo yarba a eyar wɔ sunsum mu. Ebɛnadze na ɔyɛ me esintɔ? Ebɛnadze na ɔama ma m'Islam a mereyɛ no atɔ sin, atɔ kyema wɔ mu no nna ahwɛ? Ntsi dɛm la'allakum tatakun no a reba abɛfa ndɛ eduasa no, ɔkyerɛ dɛ dɔkta aprescribe edur dze ama wo dɛ sɛ ɔyɛ edwamambɔ a, sɛ ɔyɛ sigarɛɛte nom a, sɛ ɔyɛ ewi a, sɛ ɔyɛ nkɔkɔnsa a, yarba biara a eyar no, no ho edur na ereba abɛfa. Ntsi sɛ momfa no dɛ sɛ sigarɛɛte na wii, sɛ ennya bi annom na sɛ ida ɔnnyɛ yie, sɛ enom ennya nsa annom na sɛ etsena hɔ ɔnnyɛ yie a, Iyi na wɔhyɛ wo dɛ yɛ bɛyɛ wo edur. Ntsi wankasa hwɛ wo yarba a yɛ, sɛ ɔyɛ nsa, edwaman, ewia, anaadɛ enukum na nkɔnkɔnsa a, sɛ nkɔnkɔnsa a, ɔno gyɛ. Ntsi dɛm no, ahomakye no a ebedzidzi no, ne nndzidzi bio ara, dɛm edwaman no a ebɔ no, wankasa bohu dɛ atwe woho efi ho. Sigaret no bɔtwe woho efi ho, wii bɔtwe woho efi ho. Sɛ etwetwe woho fi ho ara bosoom kor, na sɛ ekyir yi bosoom kor no twa mu na enntum enngyaa dze a, nna wɔyɛ ɔhwe ɔne yɛ yɛ bio osiandɛ wɔayɛ wɔ edur na edur no woenntum wɔansa ɔyarba. Ntsi bisa me a nna ma medze besi ne. Amen. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyame nhyira wo pii. Nyame nhyira wo so. Ɛbɛda ɔyɛ meɛpɛ Mohammed Isa Kesera ase. Sɛsi ara no yɛkɔ ɔyɛ studio bi na yɛakɔhwɛ ɔyɛ hyehyɛsom kɛndzi wɔ ɔyɛ asɔre dɛm mu ɔdze ɔtom ɔrekɔ do no ɛdze abrɛ a ɔyɛ dɔm ma wɔn aso atum na ate. Medzin dze Umar bin Abdallah menyi wo afi ne fie a sɛ na ndɛ dwumadzi pii wɔ hɔ a Ebotu na edze abrɛ wo. Yɛnkɔ ɔyɛ mosque, yɛnkɔ ha dza ɔto ma ɔrokɔ do. Eda obi biara ase. Everyone